bɛɛma hyɛkyɛ na wɔhyia wɔ bi a ɔyɛ panyini sene no ne kurom hene anaa ne dɛdɛta anaa ne boss bi a na ne senior ɔtu kyɛ no wɔnna kasa ɛkyerɛ wo buo respect mo but ɔbaa so kata ne tiri so ɛma wɔ bi a ɛkyerɛ anidie ahobrɛaseɛ nti sɛ wokan 1 Corinthians chapter 11 a ababro no kasa Paul se wine wɔ se momma adwene wɔ Kristo Yesu mu no sɛde mehwɛ Christ am sua na mo so mohwɛ me sua me nti woba na setere no a ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛma asafo mu anaa asɔre mu abrabɔ nti ɛno no wɔka sɛ meyi mu ayɛ sɛ moka me adeɛ nyinaa mu na mukura tete nsɛm a mede ka kyerɛ mo no asu mu na mepɛ sɛ meka kyerɛ mo sɛ 5 no ya fama me kan na de me de maniwa ne bae na wankasa no kura na me sɛ kooko nso ya sɛ wani o ka de a wo bre sɛ kasa tenten no onyini nti o kasa bia bon se wani su ni Oheneni wani nti ye kan wei 1 Corinthians chapter 11 1 to 8 no na meyi mu ayɛ sɛ mo kai me ade nyinaa mu na mukura atetesɛm a me hyɛ mo nsa no mu nto aso na me pɛsɛ muhunu sɛ obarima biara tiri ni Kristo na ɔbaa biara tiri ni obarima na Kristo tiri ni Onyankopɔn obarima biara a ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so no oni ne tiri so ni nto aso na ɔbaa biara a ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri so ni bedase fatu ansa obesa kai bi yo yakoba ifufuro tie ya kase etira o head bɛɛma ti ani Kristo nti bɛɛma bia gyina ɔsɛ Nyankopɔn ne mu nyamforo ɛso ɛna wɔbaa bɛɛma nti ne Nyankopɔn yɔ wɔbaa nti wɔbaa gyina hɔ sɛ bɛɛma ne mu nyam ne ti nti baa ti ne bɛɛma ɛna bɛɛma ti ne wɔ Nyankopɔn wakyekyɛ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ bɛɛma bi a bɔ mpaeɛ asɔre fie ana wɔka nyame asɛm ana wɔhyɛ nkɔm na sɛ saa bɛɛma no hyɛ kyɛ ana wakata ne tiri no so a na sɛ wɔni ne tiri ni na sɛ wɔmu ne head nyame no ɔmu no ɛden sɛ obi mbu obi nso a obɛnya adeɛ firi ne nkyɛn ɛyɛ one na sɛ ɔbaa bi aso ɔbɔ mpaeɛ asɔre fie a ɔnkata ne tiri so apɔso yɛn nso adeɛ bi wɔ ha sɛ ɔbaa ti ne ani kum ɛne yɛnka ne yɛnkata so nkyerɛ yɛ kum mu fie bedase Paul anka ne saa ɔbɛka na asɔre fie nti na watwɔ sɛ asɔre fie mu Paul de asɛm yi wɔse akɔftwebere ni pɛ deɛ wɔm nie Paul ayɛ kana asɛm Paul ayɛ kana asɛm yi a ɛma somi Paul kura na twira wale ba akoma Kristofo ano deɛ Pentecost so de yedi so Methodist yedi so Roma yedi so a obi apɛsɛ ne kunu wale wɔn nko a wo kan na wakɔtu Bible sɛ honam akɔno nti obi anya na yede ba akon Paul firi wa na ɔba 11 no nti hɔ no yɛ 7 to free 7 no na wɔtra 8 9 10 11 na wɔbɛtwira mo wɔn sɛ ɔbaa bi ati ɛne barima nti ɔbaa bɔ mpaeɛ na wɔhyɛ nkɔm a ɔnkata ne tiri so yɛra kenka deɛ no a ɔse sɛ bɛɛma deɛ ɔkata ne tiri so wɔ Awurade anim a ɛnkyerɛ wɔ buo mdase ayɛ sɛ wahyia panyin bi na wakyɛ kuri house na ne kasa nyɛ wɔ buo na sɛ me nso me kun ne bɛɛma deɛ a ne sɛ nka wɔ buo mu deɛ a ɛsɛ me kasa me tiri so mu kyerɛ me kun nti ɔka sɛ asɔre fie wɔka na asɔre fie wɔse mma abrabɔ pam afutuo ɛwɔ nyame fie asɛm na wɔkan wanka fie anka nti we no wɔkasa kyerɛ Kolonto asafo no fie asafo no mu ɛna wɔse ɔbaa bi a wɔhyɛ nkɔm ana ɔbɔ mpaeɛ na ne tiri so da hɔ no ɔni ne tiri ni na sɛ wɔn respect ne kunukura wɔ fie ɛden sɛ wo mu adeɛ nso abɛnya adeɛ firi otumfuo Nyankopɔn hɔ ɔte ase nti duku no ɛyɛ ɛbrɛ a ya prepare yɛn ho sɛ yɛwura nyame fie yɛto ɔman mu ha yi ɔhene yɛho no bebree ɔhene bi tumi tɔ na ahemfo no de mmara aba sɛ wopɛ sɛ ɔbɛhwɛ nanana mu no a woyɛ bɛrima wobɛduru hɔ a yiwo ntoma fa gu bi a wo nsa bonkum so ɔba yɛse bi a boduku na yi bi a wo ntoma abɔ mu ɛyɛ nhyehyɛeɛ woanyɛ wo ntim bɛhwɛ nana enipa folo di so ɛna Paul ka wei wɔ asɔre fie sɛ woyɛ ɔbaa na wobɔ mpaeɛ anaa wohyɛ nkɔm nko adeɛ so far as wawura nyame fie deɛ kata wo tiri so obuo enti yɛhyɛ nkɔm ne ɛti da hɔ nyame nti yes according to your kenka ko do bisa question ba me yi anu akyerɛ yo every ben sɛ yɛkata ɛtiri so
ebra ma ye prepare me ye oba ma ye prepare se me ko tumfuo nyankopon anim akobɔ mpa ya kyerɛ no esem kata me tiri so okay Brazilia he enso mponche nyankopon ka koba enso nche nyankopon ayi bia nipa be ya gu ni tiri so oba be ye no enso nche nyankopon yɛhwɛ ne sɛ me tu kwan na me ti VIP aka me sɛ me bɔ mpa ɛhɔ no so me ni duku me tu kwan ɛna ɔse yɛ mmɔ mpa yɛ daa so a yɛmmerɛ ho wankyerɛ baabi kora sɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛ no nti me ti VIP mu na me ni duku no nti me bɔ mpa yɛ na nyame wɔti I'm talking about the house of God yɛ no a wondeɛ ne yɛ mpa mɛka hɔ so asɛm me bɛba hɔ deɛ nti a woka no sam no wobɛyɛ adwene ne sɛ yɛbɔ mpa yɛ wɔ yɛtirim tio yɛbɔ mpa yɛ maa nyinaa ebi a mete kam meyɛ kristoni mapa bia siri tim so ɔbɛbɔ mpa yɛ pa a oyi ne handkerchief de gu ne tiri so owia wayi kristoni papa bia ka no wɔka so ɔmɔ mpa yɛ yɛtena ka oni hanki yɛnka nyame no kore yɛtena ka mu a yɛtu kwan no nipa dodoɔ sɛ na bi akora mo ma yɛmfa ho sɛ nyame nsa ya ɔba na ɛbɔ ko hanki katantiri so oh it depends Christo sum de wanyene duru hene enti sampae no boy sɛ nyame fie nkodu asomdwe mu a nyame de ekodu nyame wantie eye nyame nadom ebetuma basene ne mpaye no a be kan si tudwam tie me ebia na hotifo bitika ani mu nya ne mpaye boy kubo betimi asi mpaye ho kwa obey is better than sacrifice listen to me yes kubo no betimi asi mpaye no kwa enya me na meka tworo no na eka yi situation na wakoduru mu esa wo bompae wodi duku tia bompae on say akodum pempenso say enipa pese sese de wiase akoduro no ye de enim de kata nyankopon no kura asam so nyame so ntia ase sa Paul ne kaaye ono asia nwale ba kono ono na be ka ho what ase obi so kama kolonto asafo fine Exodus chapter 14 verse 40 munye komana ra be kwa ma kama Israel for only ada na Ghana ni de bompae kotu nyankopon ene de ofolo e de kotu nyame na du baabi na hiti ni pa de ni pa se ho de yanyi ntum enya no kore ne ye de aye ho se ye nim kire nyankopon Bible se munya kire fuo pi edu baabi a ho ye ni de tworo na ka so ne ye nyankwa o se wo be bom pa ye wa asori fia na wo hye nkoma onkata ni tiri so abofu nti o de kai ko o de me ma okran ka me 1 Corinthians kai free 5 no kusi 10 1 Corinthians 5 11 5 to 10 11 5 to 10 Kroto fongu me di ke tidu baako nyi mu a eye num e kro no o ma nti awrade asem we ye sua de afadukubo saara na se bire yi mu so nka e bi nam adom yi so 1 Corinthians 11 5 to 10 hina okay we tia to mu ko kan ayi no kura so 1 Corinthians 11 5 to 10 11 5 to 10 na oba biara ori bompa ye anaso reshenkom na ne ti so da ho no oni ni trini na etise waboti 90.7 FM na se oba ankata ne tri so a mano mo tikwa nso na se ye oba ni wuse obetwitwa ne tri so anase oyi a ene na ankata ne tri so da se fasi wo meba na je se ba bi enam bi emu eti ana ye moduku meba onso so aka na so de makinkade so se se ferisi ena me kire omu se ye ni sakola eye tie wa ye prepare ko nyame yen oli sa na me pesa me kire but asema ye kan o so oba ferisi obeka tanti so o moti kwa eno ne wo kirem se ti se moti kwa de ane nya so le de tie wo se oba bi e bom paye ana wo hye nkom na nti so da wa woni ni tiri ni ene ye se oboti kwa na se ye oba ni wusi obetwetwa tiri nwu so yi sakola ko se de ya tie ni yo because oba bia no se wuti o ma me wo na wutiri no ate se ba mati a menkan sa yetim kasa so masi de tiri nya fe eso wo ye oba ti nwi be kata so nti nyankopon de nwi mama tiri konkuru no nti oba bia tiri nwi do so ese ne ho ofe tie ni ye nti oba bia tiri nwi woni ho agoro ensuo bebo oba ne honam ne body enha no ba ensuo jema no de bibia hye ne ti because the tiri ni hia no
enti onim ana wo kire se ye wo ba ni wuso obeyi sakola ko sa tim kutu afa ho na te yere fan da ho a ne kunu nye ne ho nya ne kunu fede ya ene onye prepare so wo bom pa ya onkata ni tiri so what you say onkata ni tiri so we asofo bi ji we hu me na ye no wonka bi ti ye kwa sole a enkom hye ye nim se nyame na de enkom hye afa nipa mu yeah nti onipa no wo hye omo hye enkom nso ti enkom hye ne ba na ba no nipa no nkata ti so wo hye enkom ti na no nye nyame na se wo hye enkom nyankom hye bia ne fra awrade ye spirit bo ha ye friend familiar spirit eya adwuma se holy spirit bebre de hye enkom aso de me ma for do na nkasa apostle me pacho father Odro Belson papa sebewi Techiman Roman osimi musa o say adentin apostle Paul osi ohene please ask him the reason why Apostle Paul gave her covering instruction to the Corinthians. Osimi musa o de entia Apostle Paul edisa o hyewe edema Korinto asafo bedana se making kan ko beti ase yo ondo oni machi yo so follow me yo bedase asem wo ya Paul tro wan tro ama Korinto asafo wan tro ama Korinto asafo oli ekodu 12 no a wo sese obi baji we nwa chinyia ye de ye musa abra ne Nyankopon asafo bia so musa abra bo no nti so ogitum se wasole frɛ wa don't go there e bia nye by force oh no ni paka asem won kasa biem was onim se bi baje ho achinye oh enye force o kama Korinto onim na mafo aba makova chitimitri nwi na fa okoto nwi aboden na memem kata so man adai so ba potuku a ya hwenenim efetu obisi asora na deduku achichiri ye so asole mai ni obi an boduku ebia no nipa na ye hoho oh yeah ebu o ye hoho no betum but next as wo ba so do bebo ye po asole atu uni nyame ni problem bia but so far as what prepare se mi wura asole fie de ba bia mra ho no mi fie am bo mpa enso e erusu betimi abo obetimi aboduku bo wia no atu ya ma me no tetete sanom ya no obi kura ho a okọ afuo mu a odua bi ase okoto de no hye nyame so oboduku wie a no watu agu ansa na wakodo ye na nananom ye but ye bresu ye pese ye kire se ase ye more than that ye research ye sua de abru nyame so too much everything is bad ba bia be ko bia na emra wo ho ti bishop fo a omo hye omo che wa sole dem enso efum so bishop bia wo honim de wo Nyankopon asem mu because onye obi na wonim de according to 1 Corinthians 15:33-34 wasem mo na Adam na komobo ne se brapa muntima ne yene anya bone nipa bi mo ho a wo de asofo kata wo so ni Nyankopon mu nim de woni ni potim ka so ba fa to mara sorry oba modu kwanya hwe sankrofo no woni nyame mu nim de but honam pe no afre no sofo but so di Nyankopon dum ne yadma na go we God choose na you obey is better than sacrifice anti dukubo betimi asi obi heaven ho me da se eno na wobisa asem no de betumi asi ne nkwaje kwan wanka se ebesi heaven kwan but wo kire se ebema nyame atie wo mpaibo de ebema ho brase awie pay wo awrade anim abofo ntikata wutiri so obo mpaye wie na fra so de ma yi na wo so bedi mra so obere watena wiase ba bia ne wa mra ni ho ukọ Roma mra ho ukọ America yo mra ho ya wo Ghana ye mra nti adenti na wo ye Kristo ni na mra da Kristo ni oba wo bo mpaye ye sei ya se ne de ye nye masalachi emra da ho ukọ frɛ nyame ya ye mra to ho horo nan horo ha wati so oba guma ya fi ansan wo wura ho adan ye de ye ho sase o nya force ni wo hye aseminim but yemfa nyame asem enya adwuma dukubo ebetumi ama wo mpa ye kwan ye si because we are so we proud we are hantan it is so cheche no we show that na stretch na ne kasa na so unyi obi awu ade we stubborn guy so ntimi nya ade mfin da na obi aboduku eni ya wade akekere ne moma ogina so dem so no so wo baye kura na kwasi ada no de aba so dem seti ni tie no so be dey eni ya kan se obi su hira communion so soft bi hira communion so father bi hira communion so onware so wo mpna eno so kukuwa mu bone nyame na hwem kukuwa mu bone nyame de no de nya ona bebu natan wati ase se nipa no boduku na wo kukuwa mu bone bia ye woni Nyankopon ko a nyame de atem wo to wo ma ono ko a ye atan ye mu atan because Matthew chapter 7:1 say emu aten ma mu atan aten kwa bebu nu awrade bebu nya atwum ni yuane asimpuna san wa yunu ade de atem wo ho de nyame nko a ba de muda wo pefa ye de boye nuanom se wo ye Kristo ni ba wa ho brase ye pese wo nkom hye wie paye nyame tie wo mpai ba
boduku kwa asɔre wate ase abɔfo nti wɔsosoro abɔfo nti ɛna kata wotiri nso wɔkyerɛ the reason why nti wɔka asa me pa acha yɛbɔ mpa ya hwana de mpa bɔkɔ wurade hɔ nyame nsɔre mfiri hɔ magye mpa bɔ yɛne abɔfo na ediri abɔfo na de yɛne nyankopɔn ntam for messengers wate ase nipa bia wɔn ɛngya wɔn ne nam wate ase ɛna wɔkyɛ saa abɔfo na ɔba hɔ bɛfa mpa bɔ aba ne nti kata wotiri ne so wo tutu bɔfo atuntu so ne wana panyin enti adeɛ bi wɔ hɔ bɔfo de ɔmo yɛ yasomfo meda ase wobe untimi commande bɔfo gisi nyankopɔn authority wate ase ɔno yɛ anya no yɛafa na ti anya no ɔyɛ mframa ne wogya ɛnso nyame sɛ ɔmo yɛ yasomfo yes ɛno yɛ wɔn na wagye Christ yɛdie na ne bɔ gyaagye wɔn adehyi mu na ɔka kyerɛ wɔn wanka nkyerɛ obi a wonye Christ ni a wɔnka ho wate ase nti saa na teɛ nti Kristo mu nkyerɛkyerɛ no wɔkyerɛ sɛ wɔbae wɔbɔ mpaeɛ a boduku na adɛn ɛdeɛ nkokɔ dwoboɔ obo du kunu bɛyɛ soma don hwiri mienu na opu aso tu ye akata ho fɛ so ana fada be usan asɛm no gina mu kai mame ɛwɔ 12 no 11 12 no kronto fo ngum edi kan enti sɛ me kai yina obon so ɔbɛkyerɛ wo sɛ ɔbɛma gyina ntinyu kusua ɛnhyɛ ne munyam ɛma ne suru but ɔba gyina ntinyu kusua hyɛ ne kɔtɔ de minimum ama asɛm fa kata wontiri konkura so ɛnu nti na sɛ sɛ ɔba tinyu dɔso nti ɛna ɔse wɔ moduku wa wurade anim kronto fo ngum edi kan du baako ni mu ye dumienu na sadeɛ obɛ free oberima mu no sense oberima na mo ba so baaye na ni nyina afro nyankopɔn mu mo ara mu aten mu enye fe sɛ obaare bɔ mpae na efe sɛ obaare bɔ mpae na onkata ne tiri so mento aso obrasuo no ara enkyerɛ sɛ oberima gina ni tiri kusua on se me ka ho asem no once was mamu hu aten efe enti wo hene so obi no ka asem no ka se wo de wankasa tenase ne bu hu aten ese bu hu akonta efe se oba bompa yi nyankopon tumfuo ni ma kire ala na ne tinyu so da ho obi abɔ ni obi ti abɔ efe na ma abɔdam obi dia wabɔ crazy obi dia China obi dia Chinese ni nyina enti onfa wono Chinese no match no way wose kata so awurade anim abofo nti ne tire ne de ebo aye meba ho dabi enya se topic en ye ni tire 90.7 FM enti ma wuti no ensom bo nkyɛn onyankopɔn enfa so be ne wodu kubom emanyame tie wo mpaebɔ emo ahobrase awie pɛ wa awurade anim sentro o kyerɛ wo sɛ abofo nti wo de bu ho atan efe sɛ wo hye nkom wo bɔ mpae na wo ti so da ho anopa oba ma amfa duku anko me kwa adwuma na matra me office na maye kum yemu abompa esima edidemu no madwuma ye nyina eche nyame nsam ma chichi duku amoye fitanti nyame tie mpa onye prepare so beka bibia kire awurade office ne ya wo dia okọ da bia office yo fie wo dem nti wo ba abro da ho dia wo so nya oduku a okonya me ma de bebo nyame anim ne ya hyehyɛ ye o mintimi so ne kwatena America wa abra ma anye process yo nti ade bo ha ye nyim firi what you say fashion them what ama asafo no nkoso na nyame ne munyam enko ema wo okwa ase 12 last topic na o say so obi pese waji we ho akinyi a e pese o kai no mu 12 no 12 First Corinthians 11 12 13 o say obi pese waji we ho akinyi a 12 First Corinthians 11 12 na me fancy 13 na said your be free oberima mu no sense oberima na mo ba so 13 mo ara mu atan mu efe so obaare bɔ mpae na onkata ne tiri so ene ko 14 obrasu no ara nkyerɛ mo sɛ oberima gina ne tiri mi kusu a enhyɛ no animonyam 13 16 kai 13 16 13 16 First Corinthians 11 wa 13 ko 16 13 ko 16 mo ara mu atan mu enye fe so obaare bɔ mpae no nkata ne tiri so obrasu no ka se enye fe obefa ne se obo ma ba so se efe yes wo di ende wo se enye fe mo me da se so nkata ne tiri so 14 obrasu no ara enkyerɛ mo se obarima gina ne tiri kusuwa enhyɛ
no animonyam na oba de ogina ne tikusu a ehye no animonyam efri se wodi enwi no ama no se nkata so nti aposo eti nwu asem wo bi ohene ti na meba me kira wo se oba beba oba ti abamu asabio yesu utrisa bema ne ma metumi ka se oye oba dia asem no wonchoro ni mu me na me ka dabi me hospital kasa se ma dwane kai ko meba o say it meba o wo de meba ohene ma me kira say it nwu asem no kan ko bebi sa wo se oba twetwa ti nwu so nhyere ne monyam yesu oba mpese obodu kwan omokutikwa enko be kasa say ye nwi no asem no kan ko be sa kasa asem say ne oba twetwa ti nwu so nhyere ne monyam enu nti na oba sese wo kata ne ti so awurade abofo nti 90.7 FM. Nti say sa no wo kan eye konkura yi oba ti ete sade yes wo nwi be kata so ye bai die oba bia ni kuni tiri nwon kwase no 16 na se obi pese woji ye nwa chinya yen die ye mu sa bra no na onyankopon asafo hodo no so nye sa nti fada nti wasi so bi pese woji asem we hu chinye o nya force wo kama kolonto na ayi kolonto asafo ho no mo ya dwadefo ahantan wom no mo muye kunu no mo sikanti na ma Paul kan sa be pa cha sa the same ti bi wo asori mu ne sa suban ne bi wo presby e bi wo Anglican bi wo Methodist bi wo the Voice of Power e bi wo Pentecost ye wo ma ye nsam ye a wo di agro ko de aso no be di agro eno nkire se eno ntie ntwa Nyankopon ase ba so ma me fo bi bebrete property so so mumodu okunu nim ne ye wo ye Hosea 4:6 wasin me dia me man ni nti obeyira wo so apo nim de mepose ni me sofo te wa sofo bebro wa nyame apo o gira ni pan so odi sof ba nyame arejete no ena abekwa edi skin nyina kwa so matiki Jesus show you a bottom power eno so ne de ba church of Santa Ali ni nyina twaka ben apostle dukubo ani Kristo sumo be da ase 1 Corinthians 11 why na was emma as abrabom afutu awasafunu mu topic no kwa yenkai ai was emma abrabo papa ho afutu asafunu mu 1 Corinthians 11 no topic ni yemienu kai topic no abrabo pa ho afutu mo ne kwa ase bi ma asori mu abrabo da ase nti de ye kan ye emma aprepa ba asori fie abrabo ni esuban wose ye hu ansana wabompaye akira urade se wo lidi kwalesi so wo bo ayi wo hyan komo so ye ansana wo gina asori dan anim alidi mema ansana Sompa ebisun awutie Sompa 90.7 many Apostle General Moses say the Voice of Power Ministry International jumadi ye friend Adom Ahennwa Anim kwasi ada bia donko apemu kopim no mienu abapa osima aduanan enum ye bre bi beso ama mabie ma homa no a 0598 994 994 ye ba isia Oheneni Adazoa. Oheneni Adazoa.
Apostle General Ofia systematic. Wabajuma pa se producer we. Ade Kalista. Amaku Ansa. Now join your Facebook na Mishram. Ebrenu suni ebia umanawa. 0598 994 Sompa 90.7 Adom Ahennwa Anim with your one and only Osofu Mami Premaini Wabapa Mesa Osa wait me to text message in one I can kind of come man. Sompa TV Gun. Sompa 93.1. Sompa 90.7. YouTube we them. Apostle. Oheneni. Yeguso. Correct. What's the young kind? Micah chapter 6:8 no. Na me Micah 6:8. Micah. Sompa FM. 6:8. Yeah. Waka de eya kyerɛw onipa ne de Awurade hwehwɛ no ho enye biribi biara sɛ ade tenene ye ne ade adoye pɛ ne ahobrase a wɔde no wɔ onyankopɔn na de ne onyankopɔn benante wɔde ne onyankopɔn de benante waka de eya kyerɛw nipa ba nye bibia na Awurade hwehwɛ tenene ahobrase a oni Awurade onyankopɔn de benante dukum ekyere ahobrase su oba okonyame eti apostle person kyerɛ sɛ ɛmma egu aso dem we moduku nyina yɛ nkɔ heaven omo yɛ proudness yɛ nkɔ heaven Oheneni me catch us say ɛyɛ mpaibo olimu asɛm ne asɔre fi asɛm de ka heaven ka ho wanka heaven anka ho ɛne sɛ yɛ heaven yɛ Kristo suma brabo a yɛ bui botai ne nyina ne sɛ ada totoro bɛnturu bebe kwa kodwo tumfo nyankropani na yɛ kra ne benya kwaje eti sɛ me ma moduku ne mekɔ heaven me dase me nka so bɛkɔ eh me nka me nsi so dwam so bɛkɔ but wa kasa check hwɛ sɛ obi mmrɛ no ho asɛm ani wura ne wura de ne kosi sɛn ahantani bɛkɔ bonsam gym nti wo check ya na wo de ahyɛ hɔ ahwɛ wɔse de wo moduku no onini tirini there's one respect to head sɛ me bɛma me hyɛ kyɛ ne Awurade kasa ne sɛ me yɛ proud wa Awurade me ntimi hyɛ otumfu me ti kɔgye otumfu asante hina ne me hyɛ kyɛ ne nkasa ɔno kuro yɛ onipa o nti sɛ otumfu Nyankopɔn nti nyame som no ɛyɛ ahobrase tenene nti sɛ ahantani bɛkɔ heaven dia ɛne wankata wuti so abɛkɔ sɛ wogitu sɛ ahantani bɛka gate akyi dia ɛne kata wuti so ba ne bragye yɛ ha no so nkyɛ Nyankopɔn obey is better than sacrifice ba sofo bebre se enhye da hia kra o Oheneni ne na meka se esono sofo esono akura ne sono potokura nti esono sofo ne sono sofo 90.7 FM obi kanyame adwene obi nkanyame adwene aba sorry omoduku na se duku boni tuli sintidua mani pan kona ne kwagye kopono a waboa no ekobo ne sei eno atu ni sintidua eti wo mma wonya prepare tio ye bo duku ni bo nwa ahwete Oheneni wo bre no mfa ne nko heaven de ye honam asem me nka asem fa ne nko heaven o kan ne sei ahantani nko heaven so wo kyerɛ papa na de papa kyerɛ so wonya wo bɛkɔ heaven wo nyame hɔ onkɔ wo nyame hɔ what you say adana ba so ba America ne yesko ye passport wo chincha me fa passport mama fa bisa mama ye fa mo zem eyemra ne nyame asato disu ne nyankwa disu na mentie on paibo disu na memra won kye na won kasa abofo na me de wo mabra wo se wo metie o mra ne nti kata wutiri so mame emra wo ho ntira Ghana no ye wo ha sia wo mra edi yeso edi Kristo ni su dubu sunsum ni so edi timam ni so edi konfo so ye nyina edi yeso what you say nti sa ne Nyankopɔn ro no chogitum so ye Kristo ni mapaba de a mamra ni niwsu bi cause awale ba ko gitum ano de okunu wedding go na was to say that na tifi I love you Hanina baby what you say o wale wonko a obi de nani chi ne kwa wonko because of the Bible kantira 1 Corinthians 7 and we diso na dan 11 be ka kire o say boduku di ase o kama kolonto asafo ene awale ba ko kama kolonto asafo nti mba no yekunu wa wale bi nka ho odiyan fa ni se bishop pani ya sole yehu bi na ne chei tintisha no mu nyina over the bar oninim die wonyame mu
Hey, apostle, yes, obey is better than sacrifice. Sorry. Tio, Nyankopon, wo na hu se obi yesofo kase o. Wo na hu Yesu Kristo ba obeto asofo mpanimfo. No omunnim tworo no. Omunnim de omu ye. What you say? Enti ebetimi abase enti na ma Job chapter 32:6-7-8 no kan say nyamfie dodo na kire nyansa ne de wanyi dipi ne matemu. Otumfo nyame honhom na mo nipa hunu mu. Enti na musim ntie makwa meka me fam de a kire mu. Nyamfie dodo na kire nyansa. Ti Mary Magdalene no mom kata o mutri so. Yes, ya hwe mo krep. Salome no. Yes, omgu vent say ayi no. Ukọ ba bi ti se Libya. Ye hunu oba ne nsa ho ba bi o kata ba bi abehu ye ne kosua. Eso obi hunu se ne pe wade no. What as one dey say be omnyamra. Adentina Christopher ayaye se ase tu no ye nim de. Ase ye ho se ye de nim de ye ya normal right. Ya hwe ya ye ba yira da bi o betwa ye betwa wura o. Me de ntino wo se dia awrade hwe fron sa ho brase nyamesuro awne awrade nyankopɔ de benante maka de ye akyerew opa afa osofo se nya ko anim umpa ye nyina you over the bar so to ko ba na se umpa umfa nya ko bia na opeke utumi hwe ani si a kyerɛ wa jawa se wo agiska aje na da ho na beles no asa afre no afre treta umfi no sa na umpa ye ne ye wa awrade anim nti kata utri so bro ka be hwiase awrade Jesus emai gum ya frɛ nyame wagye ye moduku enso so tie me pa chaw eno ye emergency asem no ka no ekohwiase tie na chese wo emergency ohene wo se ka no kohwiase wote wa time na nyame de ontie wa ontie nya wo emergency e de hu emergency me de ntie nyame tie nsenye stia ne nkura wo stia nya na wutwie o ba ya bompa ye ye nya so ka ni mu nanu de anya mpa bo and emergency asie apostle sabera hene ede wa ni kire me me ha me na de ya mpa ye kire me me kanu da bi tie wo se bia na ka no kohwiase awrade che wagye ye anu de wo so se yakati atisu dia ye bompa ye nya tie o and the kramoni krati won horo na yiyo all the compai bo eso ofre nyam betime tie no e di entratai na pai ka no kohya mene etu obi afre ni nyankopon enu ma anya prepare sam ko bompa yo asima jansi ka ni kogotem awrade yi ebi kwa me entokofro na wura fia nyame na ye po ne pai no no ni me wabe we ni emergency ne mra na wahye se de wo kan se wo ba wo pa mani ma kata uti so wan ka se room emergency dia no amodu kudi ametie sata on prepare so ko nyame ni na to renchama to wo de nyama tiefo what ya to da bi ato renchama na si akotia ko to mu pa se emergency bi wo hode a ene me dem so se no so emergency da bi wa wo dem no wo ni bi ya pam me wa hene mi di ka me be wa sound pa ko da no na pam wo eno de wa ya prepare sa wo be dan to do ho hye osuru gya ne nsa obeboduku ba metikam ta na pipe recuperate suspected we afena me duku ko bi kura wo hunu awrade geme eno nyam pipe bo ya awrade geme na wo na no de nyam pipe bo utie mo su eyesunu na no de wo frɛ nyame enya wo nikita wo die wo frɛ otufo nya so nka wasam cha ese wa polidi na wo nka wasam ka ko hwe wo ka chense wo meje wo no eno ye de ena me cha no prepare sa ko bompa yo eye tia no watie ma frɛ eye emergency nesi baby a wo de aftem na ko fa ne de wa ko tia ko da bi mintinto tie sana agene tie ya de sana ma ne ta chekere ye ho on se sa me bia na me no ya subo sa na obi sa na akwa no wa ya mo ya wa anya sei eso Yesu ka so obeka no paradise ya mo na su eye emergency nyame nimade ya secret ka abusia ya mlemo 0598 994 na ye asem wi se duku bo no eye se nye se eye force se si e boduku kata etiri so bia baso ye na ye hwe de besi me peke de emenye de hia 90.7 FM. Hello. Pachodin baby akase free. Also for care of the freshman grandson. Also into you. Mamma more about me to a cheer for Mamma more apostle apostle. You. Let us be apostle question they say. Everybody fear putting Uncle Paul. The Matthew 28 verse 19. Only how many young men you now put you as a one of them and that's all very specific say, I said it to you. Then we are Christo quite just answer to my dear man. A bit Roman sisters. We say Roman sister one time to go, was it? What answer of fear? Then him, I'm going to give you for my.
machine be pia wakati ne tiso enti emergency wakati na hoye mo wakati enti ya pata emergency ya moye wose Kristo akase ye asra for me Kristo no because it matter at any time bi anto your body a na ba bi so kemo tiso me da say apostle no ono yi na de ano we ya no ma so person wa say o de dukun ba 24/7 board number bia sa no person wa kiri ba bia wo kubi o say GD4 bond 24/7 da bia bo mu Roma sister da bia bo mu nti nya so de dem kwa no ha nti ba bia ya na ne nya adwen sa me ne nya adwen sa e wo kwa be so say yes Paul kasa fa wa prepare wura nya me fi o say ma asaf ma brabo mu afutuo wan kase wiase nti wo ka de na enyina no nko ba bi wote ase nyina te Ghana ha yehunu Ghana ha bia but bia hyemra free by parliament untim kwatan kwa bia ko hyemra hello pacho di baby akasa free ha vrema la di tele ba ta ko kwanza ba alaji Tie Sompa ile ni me mamo fini ya to ya je na lu ayi amo tare de ho no pati ni ye mame o di das class mame Mary ni das class mame Mary ni ti so na wada na do do ko mo tare nji du ni Oti Yesu Mary itiri so na ni ti so na wada ni du ko area ta so ni ni jikin mo na ni ba Bia vishla. ya dase o se Mary itiri so na hoda exactly nti se yenso yakati iti oh yes nti na meka se Kristo sum ye nyini obi o tinya me honhom ase wonni die ene da bia meka cho se sa education pastors na abandodo na yes ane ma ye ma nyame bia pini obi sima ko bom degree hello ndi be di sofo Hello. pacho di baby akasa free That's why we see what's in Russia. yenti 90.7 FM. aja yeti o Mene so for AI because last time I walk and what she say the way I read so onya me feel wadia e so kata utis no correct the last time I walk and ya see so why you read you want say okunya me fear e so kata utis that's it yenso ya dase na chese wo ya ready se wo be konya me fie dia kata utri so pepepe na asof ma me fo ne de na ya na yemi no hello after pacho di baby akasa free Sedia nyodo ngranza yo yenti nkransa de mo temps so obu onye so se de nyodo amada zo nso metia maje oso papa emergency ya okan ye no se anse se obi na ma Sompa yankopon di basa but wo sunti na wo topo wo timi ka Jesus nti emergency na wo kan ni se dan na ni du kura o ti ka no kondo bi timi akasa o wa wura bi je ne emergency ana papa no kire tia ayo eda se ne we de wa te ho ama na ma afa ne ho adi wo su betimi aba 0598994994 doku yes oba bebo duku ana oba mbo dako ye be traces enso de aka ho e ma traces hye nwasem eno ye se kurofo bi amamre ena o mapa o pesa mu ya edi be chechire ye kon na kwabro chira tu pesa kasa brofo ni nyina e be hye dia wom so wada na e wo no mtimi hye sekete wo bewu ti sa no ne se ho e be bawu ebe ye no so ebe bawuram 0598994994 dukubo ho asem ene ye dia bria ye kana wienti ye sre papa no masofo no se ye bode a muma ye hunu sente sanso a muma ye hunu na etum maba wa bebre sintidua won kwa asode no because ni tirinwa waye no okobodu kukura ese emema no empewom ni nanima ye bawe enti ene ye sade a no watra ni baabi adwene no ti eno so akwakoye wo hawbi a sabre ni nyina no ye adwene ho nti na chese eno so de a ye no nti 0598994994 so obeti abem hello me pa chocho wo free o mechi no na kasa hello no debi no de pacho sabre bim na
Apostle Obi Biara say yati hoyi you say 90.7 FM say obi prepare say okudware sapo tawo semina MPK ko hello Hello. Di baby akasa free. Okay, your friend may be needed because I've been crying. Ebe yentie. Okay. So we have some now for Kana. Asem na wi ekrabo no chemu mai hu ni nsama oka. Once also akataso but do ba bi no say no di nyina ma oba asa akataso. Ene na Nyankopon ni akataso bi a oka wa asem so oba no ankasa ni trinwi. Ebi se waka se oba de odere tiwi kusu ehye na nimunyam na be. Sai tina chese de po kan ye e ma trinwi. Ehye na nimunyam ti be ma bia ni oba so odere ti. Ba oba de so odere ti ma ni tiwi fu. Ebi se ba won say enyi oba na akataso a Yankopon ankasa ye den e di amana. Enti na chese wo kasa fa ma trinwi unya duku. Enye duku because okay 17 verse 13 okay o say e ma bi no so bobo duku ni we o mbo mpa Yankopon enti. Ayo ye da se o di MPK we. Hello. Udi baby akasa free. Bacho ye frame soja me kasa free drum kesi. Soja enti o. Bacho na se o ma na ofie so na o mo duku na eno so mistake woman. Dabi. So onye so ko bompae. Wo say man ofie ni e ofie o ye na aduane eno de dabi on hye ne chinchin omoduku. So far as obey na so ko awurade anim. Ho na so oboduku. Sanity. Ye da se be. Na bacho na se o mo ba awurade anim so o mo duku na ye bone ma. Onnim ntini ye kire no yi se de be ya obehunu na ebia na ne sofo nka nkire no. Ti wahunu ne sei no. Me jisum se bebere bebo. Me da se. Ye da se be. Na ne wura bi ka se odidukunum ayi trinwi asem. Aya won hwe 5 no hwe 6 no. Wasi say wo ba ni so betwitwa ni tiri nwi agudi a ene won kata ni tiri ni so na senka ye nwi asem no wo kan ko kasa wo za twitwa ngu wasi yi wo ba ni wuse obetwitwa ni tiri nwi agudi a na wo bossa cola ene won kata ni tiri ni so abofundi na be kata tiri nwi asem no wo kan ko ka che wo sa enti ko na ye de jaji asem no nye ha ho asem ya onso mo tro sa twi babru we dane baaye no na omunye ayi twifo sa di kasa ni bi wo ho a Bible Bible wo kra se sie ya meka sai ebesi nne je se brofo na de be hunu ukọ eho na wo hu de opese wo kire acho dem bre hon sen hon sa kasa na yitwi ana se ye dia ti dru ba bi a interpret you know the interpret kasa no interpret yi e so brofo yu nyai o se so brofo nye still de bia no so pese o ka brofo bi fi asile ewie apostle be bomodiana fo chiri kwan no telephone na mayebre na ebre akasima na yeso okay ma chiri kwan wo tachimai timber market inside aho ne yewo mu hu donti o na wotwe bi apostle jebre bank kwansa yatu yansa frem te first one night brane mompa ye be de awrade tumi yo enkom shaba abato ne de nyame de wina no aba ni nyina da ho medical ni nyina wa so dem mo no wo de mo kwaji jima na dan pali jina kwana no twem yanu na ye adwuma ready instant bebre nti when you two answer for china so ye mpaebo anopa ye two answer for branye nsu for bra bia ya lebi da so ha bi da wo de chinchini bra na be hwa Nyankopon tumi ukuara so ye cancel me no mienu 101 de anyita wo de asi awrade be fa me so aka waso da ya wo chepa cancel waso da ya awrade be fa me so be transe no wo twene fa na ma pon no 9 ne fa tro ka me pon no num ni pa na do scroll bia metimi 6 mo ho donti awrade nshram no tene menam Bobo number no. My number is 0247 144586. 0247 144586. Awrade nshram. Ebusia apostle ye difo. Sompa FM. Enti mene na nante ache 13 years apostle ebrokra. Na ya nante as say si difo bi kasa na ayadwuma medin ho adanse enti wasodai bi wonte ase enema bi akere wo so ne number no frɛ na unyame fa ne so nsane ho ye sorry ama agudie mu fo nso abeto aso ye frɛ me Oheneni na wotwe sɛ na 24 Adom Ahennwa Anim atwa to aye bɛyɛ no apostle topic be na ye de beba controversial topic ye de bi beba na fe yahwe ne ebesi ana ye de process beba ana ye nwene ho esubo yenye subo next week why na ye hwe nti Pentecostals ne Catholics no ne you know ye be hwe busia me sorry maestro awia de na chese no ano systematic by aba wan so be bo adwuma adanse ye ba de on pebre enimu hwiasa kasere mpadwuma